adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔresra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makɔde ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye yie bi tontonte ye no sa na ye fa NYANSAPO ayefo ya mamu nyina akwa abade mbe NYANSAPO kasa mfonyini so NYANSAPO yisane ne badwemba ya sa babiem ye to aso eye ebe ne nkyerase ene emu afutu a ewose nipa dane de nyina ye nyane ete ase wa brabom no eno ana eguso a ye twetwe eho enkomo yi ene ya sa ababiem bomoden na share na like na subscribe efa mame eye ma wadwenche no remfija na fato mame abra ye to aso na empanyinsem ya afi ya dumsko na yakọ ekire ema remfi se kasa bebuo ubu beno na wo de ba wo kasa mu a ema yehu kura wo firi mu ema yehu ba bia wo firi ba ema yehu edna ene eja owo ne kwan a ye fa so a yetete wo na emum se bia gronto ya anye wo okofo boma ja ye mo akwa aba ya enyando ne mpom ti se onyankopɔ tumi ye de onyankopon ase ya se hia biem se de ya adwin se abebu na enjirima eka akiri ene abrewa se woni enjirima ni bidi nkomo a ene mabuni woni bidi nkomo mo mutimi de abebu obi bam wuhia bi sa nchia bi sa ebi ni hokora mpanyimfo no kra no do na mpanyimfo no kra do sei sebe na nanom no mpo sei ye Asante kasan ye ayira enti na bra me hye saa dwumadi yase no na me se Asante tiase Asante etiase iwu da so ho se wo ko peno de wo wa ubehunu enti ena ene yenso ye pese ye boprum ni ye hwehwe no na obie yen na afi uma ye hu no se de egugu so a wo ye de maye enti wadaroma ye nhya ase wo se wona ama abo a chenchena aduane dia jai na tanura pai ebewi kire ye mu wona wo ma chenchena aduane dia jai tanura pai se tanura no pai anaba no emu ano dodo na gusudi ene kanetete wono a anka ni koko yi abebens enchina wo mu samso obie dibi entino se achenchina ona ade aduane begu ha me na dia so obeje wa home sanity ayete se akola bi wo ho na wo na wo boa no kra ana nipa bi wo ho na wo boa no na afi wono adwene se debi ese me hye me nsapen wo nsuo na afi wono a bebo modin se ono a behwe no ho omu obi nhwe ni bi wono a yire no ho yi na dwuma na esi ye ma no kakra bia wo benya bia na kyesa wo a wo e na wo hwe no na wo je wa home se ye mpanimfu wo de oba bia ko school wakwa nyankopa aye na do wo wie wanya adwuma a wo ye se wo so waje wa home wa ma ubi kura wo no ahome gibio sa na akoye se wona ame na duane die chai na tenu apai sa abre no a wono nso ne tenu apai no wo a wo hwie ni school wona ade no to adwuma mu e che so wo je wa home sa ese abrewa se de usi chasi se metiasi ya obi a ne buafu ebi a metiwe ona amam bibidi ona wohweme na ebi ebeduru baabi no afi de mia nso mitimi de mensa ye adwuma na hwe na wohweme no kura so ade pam tiri ho nam na mo aduane die e wan hia mia nkowu enam na wo yo sei onipa no kura betimi de abufu aka se eye jai so ona am aduane die afi de jai mia me nkokura jai fedi nyame adaroma me ankasa me nso me de aba ese obetimi aka ne saa okay then wabrewa obi etisa no se obu saa bewe e de kire obi a ebia oboa no a onye de ebe kan se ungrateful obi a nani nso ade wa yiboni aye kora we yiboni aye fo so onu amu no na ka kire wo saa wo na ahwe me agai ise de me a mehwe me ho
na che say eye boni aye anyway you na ebum obi otinche bia akra betumi ehum so o sese die asumesi yiri obeji wa home eni pass resident de wono a onye adwuma eye eja kwakuye ne nse hia sekan eno de esu obi kan o sese die ana se wetimi de topen bi kura wo boa no wetimi de topen ni bi enim se eni pass mesi wa boa me pa nti sese no ja titi okuyafo wakoto no yonko no no wono na dua aduane wo na fuum no wono mu wan fe no wo bedo no nti odo na won so na fuum aduane ba wetimi kura de niema bi no adawase o wa boa me pa wa hwe me ameduane aba ti na de ja de wa home na me so kura me so mpo betimi aso mu kakra na de na ye kama na so de ebufu ekwa se wona ama wona ahwe me ja obi okro ka se ja me hwe na me kura Sende wani nso ade boni aye Nese abrewa metiase a obi a waboa wa abrabom ne ade no eduru baabi na office wankasa wonsa eso akikro na wunhia ne mu abiemu na e wo so fa kwan papa bi so e na no nipa ne kan se ne be ya enkofa yawdie bia emfama se ne bia wo ye boni ayefo ne mu no wo menahu se ne wani aso e bia wo so wase na didi dwa ene wadaroma abrewa sika de ma am se mfa ni dwa se emu atre we dia me se me ka che me da wase nyame hia na nka je wa home kakra e kwan papa so no na emom emfa bufuo wona ahwe me ja wona ukura me nkwakura mamimu afedi ma brew so andi da ko yibuni aye ne NYANSAPO de na ye se we no we ne de se wo hwe be ya yebuye ya enya abo achenchena na na eka obi na ejina baabi na eka se wona ama achenchena aduane dia jan na tanura pai na emom se de ye kenke firi abo achenchena na ho ene wo ka dia na se nka abo achenchena aye obi a ne waye buni ayefo jo ahofo bi se mate ase pa da na ye bu no nya se ye bu na nso ntino nso te ya no na wo kofa na wo de koka asem bi di akire obi a ebia ne kwan a ye fa so a ye de kasa yo kasa wo hoi ya Asante kasa yi kasa ba ko yetimi kam obi ebufu sa kro eno aso yetimi kam obi anije sa ekwani abefa so a wo be kan no ene be che se obi ani ebubefu ana obi ani beje jo abro ayenkwe wo se mfana ma de achenchena abeko na de wa achenchena so mfana de achenchena beko achenchena o ya abo bi animu wo ha nse achenchena ntakre hu munyidu ni mu ha na no den enti se mfana ma fa no wotuye no a wo kọ no wo de mien senke wo pe baabi no wosi wansi no na no de ne mu a beti na abo no no akohwe baabi kura tu kwa patrapa bu ane do afa den chemu so sa na te eti se yini pe ya yiwu ubu ho a na dwen ye ne se di wisitie no enkanka matwufuo yi ne ho den obi entimi nyina nanim onyese obi ye kukukuku saa behwe na obi se matwo beto ahoden bete na di owuo entokwakon mu nyansapa no nu ahuru na ada baabi tem ana bia udi sikasem bi kosisi obi udi dimdisem bi kosisi obi na nso so yese watenteni di akwati yachi eye den ada obi so cheo no ne yaka sikuru bi wa obi nso toaso na eno no abrewa yenko yenime wo se onyankopon nwono sreche kente ma ono wa ahweso ya eda ne chenchen onyankopon de ka wo mpe obia basabasa o pesenku obia enyi enti ade a wode ma wo no wo ehunu so hwa de be dane kura wo hunu ni awo ye no ayete se yete asi ye titiwi subi chawade bia ayese sikasem se adwuma ye eno ame sikase faye adwuma na bia wo so sikani mu odoso no so kire me kura
me mind bi mu kura say me a me ye madwuma na wo awu kurom na wo ye afiri sika yi akwahye why na wo sa akwachi akoka chense bi a me sika ndi aye so ate ana adwuma me ye no asai ana de we yi a me pese me kan ase me ye no ntumi anye yi na beboa me we ensa me boa obi na se yetie busua wi enyankopɔ wo na bode ebusua bia nyame wo mo a wo de boa wo mu obi wo ho a enyankopɔ emma wo no nko esika wo na busua se wo de behwe enchire ma ayaka no se wo tena so se won fa hwe obi a no no nko a de be yekokoti atene mu a afa wo behwe a no no so no abofo na akodi beebi sana de na koye nti se nyame as anwene srechi de ama no wanhu no so hwe afi na ada ne chenche ye dua abna ye borotete no eno na ne ye nana no fira na yese srechi ahoma no ye de kente eno no mo wo soro eche chenche no se chenche de ye dua keke dua abna ne ye wai tete ho no eno na ede ba kane entuma yifire ntuma ye mfre na ntuma efre no enturuma ye de turu ye ma yo be ma chenche ena na yire nyuma okowa edua no de amiri okowa ye no osi ye no de to me ni ye de ade etwa yesana ne ye mabo ye ko no se me de me ma me yira de wode bi turu ni ba nti wode sie ya no nti eye asem na ho ma ya Asante ha na yire ne wo ye di na awotwe no wode saa chenche no koma no se ya yi no chenche ntoma no de koma no se je na wode ye turu me ba no nti wo be oya na wode ye turu akore kama chenche akoma na yire nturu me o chenche ene me dua no afi yi a chenche kwakire me dua no chenche kwakire me dua no wo bia so akoware bi nti nturuma no ene yese ntoma nya ntoma ye turu ye ma nturuma yo nti kane kwa ekire no kwa se oba wo na ne kunu ebre ne ne ma se de be ne a ntoma ya ade mienu a odi turu ne ba no eka ho akoye ade a abeye nse na ho sa Abraham hwe wo se bra konkonse ni be fiti krutia no na nabraba ti gromu twen no kure konkonse ni kontomponi nabraba ni wo mu nyina kadibo baako busuya baako ni firim na afi obi wo ho a wotifie yesemo baayi asemo amode baayi eto na so odibika wokoka ebi so na obi so kura hia amokwa ena ye koma mpoma ho ene ne ye na dibi nkrofo bi ene mampoma ye wo mabo wo mu na tete wa no obehwe na ye hunu dada na se wo mu di ni mu da bia wo mba ha ye hunu eminti no ne se konkontani afiti kutia no na brabe ni so te ho a o twen de o fe no ate na de ba onde onim dada ne ponu wumpu ye konkontani di ono de nsam ne keka let's say we efutu o ya brabo mu ne futu yo ne se enipa so hunu bibia wo be hunu bia no to bo ase ne hwehwe mu ansa ne so wodi be pie kura wodi pie ana nipa wote ho a enya asem nyina ne yehuru tutumi ka koka te da se abrawa si asem no anu aso me ko ka me amemu obi ho a asem no sie no opeso no wodi ka koka me ye ka se asomesi ene be kan ye na keso no wodi adini bi so asem no obi so kura ate da obeka me kura asem me kura mate ene mate we na ehunu hia me ntina me sanity odumtuni bi kura bo onwuma no o se ko kam ye mu amai ko chirem ni ye mu aduane ni na kan ye ya ma watade konkonse ni edwon wan be how na se aye futu edwon wan be how
Futu de ma enjirime ti asem na se ye nokure se nye nokure kura na nye nokure me kai se biribi na ma me bi ti ekire ha o ya de wo beebi na ma ko fa no bae na me bi so awu na ayeso wo fufu ni pa wo fie ho pi ma me bi hu ni se o daka mu ane ma o me kire he ye fie o daka mu ane ma edinu ewura mantemu once we didn't see any more about ho na hwan e de ne ko ni ma me sechuana e de ne ko si e de ne ko so ya de so wa ye de free one we do the year na se be bi eyiye wo no sechua so na ewi ayakofa na aba no afi de sechua ye so ewi a amanfo sa agi twi e ba ma mi fi a wo mu oyade we klase na mana kwa akofa na ba ne na ne mpo abranti bi odi ne kai akofa ande na ba idi mi ka kukuku kasa uko kasa asim kwa na akohia ankwanhia na de nka bo pini fi ho mpo na ko bisam bi ede ne be ye wuhunu ye bi kura odi e kira aba ade kura esi o jina ni fi ani mu abontene wa o no di mi cafe ti aho ko ye amanfo sam foforo abebo mu se twa so awi ama no mana kofa na ba we obi ati na anu yi okọ ne kura si esa agi twi e ba ya wo mu yi judi ka wura ho mun sane se wo boa mu yi we ni so wo mu yi ni pa ye be ba ni eja ebi wo ha no nko akọ no akọhwe ebi so aye ni aka so asanya fi na ade no pass bi se bi edi ni petri bi be wu mu na adim ni ka kukuku we di kina akọ kan obi ankọta e ba sa ekuru na otim kura obi a emfa wani bere so biem o ka asempa kura yemfi eme bi asem bi to aba baabi abeba yese otikuru num na osode a kuru num ntem ona ye din no asase ememamro na wo bobra no wo tiantiem ti ubon se edom bagi twi mema no ye be kofi obi kura yenim se asem na ato ye koboa no wo beduru ho no no samfo no asosi dem twe kuruma ye din no esa na asem bi ansi wo ye to aso ma fe de si duru ba bia na chese de aduru no na aboasebo na afiri nwura mu a ne ba wo ba na wabetu na wache no afi na nanka wohia mema pa nkasa wo se ba beboa no afi ntam wo mema mro budien obi obeta munya no maami we wo ba kon hwinsi agro bedia ampa afi de ni domani ba wo so wo koye no na onu amu ne ba ne nyina no na aboa no awe wo mu aye wo no mpasa enti eye futu wo se ene a yete dase abrawa ne ama ye kora so no ye di betu ye hofo na yahwenye nsem nyina wote na de open nsem adi kura no bomodin na twepini enipa no bi kura wadamfo no onua no yasimesi se ni se na mate na no kura wo mu ni se na nipa no kan kyerɛw ansa kura na se wo asem bi ka o ka na boa no na agyina kotia bo nkontene a na odimirika abroyen kwai wo se bomochichi finsu ase beka se denkyem awu a yenyi na chinyi bomochichi woni denkyem ne densu mu nti wo finsu na se no beka se denkyem awu a echinyi a wo je no ne se tanze wontin so na se ni ho ayete say ewuhui ubi nimi enso winimi chen no enti so kan chiro bi so it's mampo makura mi hu na chiwo isi enti ni kurom ho owo ni kurom ha petra papa no nnu akra ni gudi na ye ni gudi nkom se obi ntimi nyi wachi enti koyete say ohini bi ahenkwa bekase bi ene sei na me na so wo ye ana panni bi efrato na ne hu nipa bi aba no wo beka wodi mu nipa nsa de ne yentumi nyina chinye wano ne ti be no che ne de asoto aboa ho se so bu mutichi efinsu ase de kase wo de nchima wi a ye nyina chinye abra ene sa be we ko kasa bebuebu ominim se ne kwan so a wo se wakonya boa kase wayi mframa ya nyina chinyi
we eko kasafidie so nti ni ma hye ne ntoma yi e ba ko hu kwaye ba ko na bebi wo ho a ya na yimu no badwam saa dabi nti na mabomode kra a hye ne ntoma yi akata ho fra ne ntoma kama eni na ye ba ko hu okay eni na eno so eno no abrewa yenko yanim na yenhwe de aka wo hanom na afi yemfa entoato so na yenkokora wose due be wowo no yetu ase na yensene so dua bebi a wonam no dua no wo ho no inyawo ebewu ani nti yenkosensena no ese wutu nase nese kwa na wonam so na ewo kwa no ho wutu ase a ani kwa no bi ne kwa no mu ada ho nche se wo so wonya kwan etu anamo a wutu nti esi dua ebewu ani no yitu ase yensensena no ni nyina yete se wawo ba ana nipa bi a wona ne ben na wo hwe ne yeye a wo ye no a emwa debi e de asem beba enti ekwa biada a wo befa so no watu no fo kasa kira a wo benya ama ene ye boni bi ewo no mu no won so so ehunu se ampase e wi ami enye na obi jai anya sa debi mpanyin se bebo dam firifie bebe na wo kora na odi firi wo so ese we abrewa yebetimi de atu emebunu ne obi afo se ebi ayonko bi na ne nam na nam a wo tu ni ade no entimi mfa mmoa mrewo enti kura wotu no fo ontie e wo so wotwe ho firi ne nchen se kire wo yonko ma menchire wo suban enti wo hwe nipa no a wo ne ne tu anamo no ne ye bi a o ye be se wa brabo no ye se wo brabo ne se wo brapa ti ana wo yonko boni wo se yonko pa enti no wo hwe na namuntuo ne ne a wo ye ebi kura wo ye ni hafo ompa adwumaye wo ye no wo soro akora bi ti ha ena oba bi nso be ha me da kume wa ha na ne mama ba watim wo nyina akwa SS na akolai ba ku wasodo wona mama ya de ho kobo no a ene wasayi na girl na wona ne kwa SS no bi a wo mo bi school na ye be kokore bi a na wo mo nyama etem ni mu aba obekọ no wo firi ni fie wa na obehwe dem mo edan me bu firi ma me tia na pamo no kokobo ne papa amane se de ni ba no yi ni o papa anyu anso so yesi school mu wo mu yenu kwada ba bi ni yehudi word ni ye chiri wo ye yi wo madi we no ne ma me akope school foforo amane wo so wo ba no ni sika awu de kope foforo de ama no kada ne ti yesi obonto mfa no ho monka wa tie na senka ebra ni hunu ye kura me be ken papa no ma ni breye ti wona ne ntemu a dua ebe wo ni no ebi no tu ase we de wasensena no ene sisi ya wo ne ni no sa na te o de nduani bi firi kumase ne dua fie pie na opie ya na meni ni hyiaye enna meni ne bonkomo na obesere sika wo me ho ti na me bisa no baby ofiri no so sesia na yeyi me de me firi ne dua fie ha kumase ya na msi ene ye bebo amani kakra di nkomobo mu na me bisa nse ede ne de ne kopie ho o se no kwasem ni so o kasa waye boni bi na oboa na ye ne yonku bi a no on de wadi ntintimman ewe nuboni num ena na onum nuboni na saa ne yonko nadamfo ne pa ene wo so obetimi atena ne nchen kora na onom enso ono no de onfa bi nka na no da onim nom na ye koche nadamfo no oso ofia obenwura nse ha oni aposifo de ne yonko yachi obi anso nim kromo se ne yonko no enti me yonko no wa me no kwa no bade na makonum wi ne ya bechime de nam se okan ho wa na ebedi adanse se won kan ho ese adanse trodo se anase no trodo se wo kan ho eno ema okodi afiase mfinsia miensa enu pie ya wo beyi enti ye wonamfo no bia mamu bia o me de metimi afa na damfo se nsakora no no metimi ha minum bia se me de metem ba bi
wi no onom nam num bia metim baabi ese we na abrewa etu yefo se da bi da se nipa no e wo se wutunufo no onyaade a wotwe ho firi ne nkyɛn koraa sanse wan hwɛ yi a edu bekwa kudue ante ade ni mu wi numa obi onum wi wo kofra adamfo ayede obi onum wi meti we mi mpe nipa ho asɛm ka si etena se ne obi ho asɛm ne akofa wo ka am se kan odi ko se nipa no nim odi ubie wa no pe wo wi okoya ode wo nso de me bai kura de mi se ni se ni su ba ase ya me se mu ja san komo na mu di mpa nkomo fufu bi ni mu so nkomo ni bi wo mu ni mu nkomo adai sa we enko fa hwe mire mo timi no nam pega obi ho asam he me ni ye aye ho nkomo ebi wo yenso ye ho pa eni ye di mi nse me de dam so me kasa me ka afi na me nwie ere me ja akoko obi di bi so fa me se onum asama san abohwere ma etena baby ase bi e mo enti obi a wonum wi wo ba wa ya sha woni eni ade na Nigeria ni Abidjan ba ye ma koro ye se manko bi da obi a wako bi abaso menfo adamfo wo ye obetwon do wako enti obi a wo bo brabo ne de se woni me sa brabo boni ni mu a enfa ho mo no suro no kura ye futu di ma ahwefo a mo hwe nyina obi a nkase sabi obi a won ne nanso obi won ma obetimi akofo obi a oye kwensani obi a sabi nubone wo ye bie obetu no fo se obejai kura na afi no wasachra afisa sa nanso obi won ma obeka wo mfi sa nipa de wan hwe yi na utira anye yi na asem kotonto se koto abemu a mikosi ani ya ode udi be fore nam so yonko nso ni ntino bibie no won ma betimi atwitwa age wo be coffee na se anase wuo bi a ubewie no na bohu se waya ade amana nkwa na banfo bu bebi o se etufo no ante a okwa ante ade no abrewa kire sa abenim kakraman okwa ante ade obi a wonte ase ne kanso wonte ade za wo de wo no mpanimfo kire wo nimudie ana nyansa ne ade no yese ye kire ne de winimu de ana usua de enti sa wo ye tufo no ante de a ene obe kwa ante ade wonte de sa anete ya ka nya de a wo wote nti wo de de pa de I say obi a ye kire na de no hu no sa utirewu ti bo nkoso no o se kwakuote twa pia so ne se apro aboa kwakuo twa pia so no wote e wo soro twa pia so ye dua na nanom mpanimfo se ye bibi kura se adinimu si ye hwehwe niema bi di aye bibi a twa pia na ye de ka se wo wie mu onum da ho e ma wo si fi titete no na nanom dua pa na twa pia kwakuo so no wote enso ne sen ahye ayati si obi a wote ho na ya kasi ofiri mpanimfie mu kora ya fia ofiri mu no de woni mu de ana se woni mu no ho so hwe nipa wo nyina kama fie ho de bia ni wa bone wo no suba mone na enso so ba ku bi a wote mu pa na sama polisi ipoto wodi ne ye bibie enye yie aso si bapa na asisi kuro wo su ni pa na tisi kuro wo pa de okofo ntisa o aso si pa se di ositie ana na betimi asisi oku otetwa apia so sensia kuro ifiri mpanimfie anke wo su nye nyansa ne nimdie e de bobrapa nso so ko enya ne sa abrewa de wa rekoto so obere krawa ya nyina chinyi na koto de ne krawa de ede ne de kobu beyi ehun se koto na bene wo aye kire na ene kura aye pe
di ebutu na chi no o wa ye ne kora ape nti obi a wa bibie o so obewe kora a ye nyi de chi ete se ye ken ya ye ken wo mu anunu ni boni wo mu agegigi sika boni nuro boni ni ade obi a watimi edi sunsum edi ewuye no se ni pere gina ho no so obi kunu a se yanyu ne tinye bibi shi dem ha enti ana se obi a waye no hu ensanom ne niema basa ni nuboni nui enuboni ni bi wo fom pa o ni so wo soro pa enti so they started from ha de no a no was soro de no branu a enyi na tinye wintimi enyi na tinye se wintimi no se wanu bi obi kura he ase a wo de cigarette do to you no de he ase afi na wato nuboni aneti enti se wo he abrabo ase a papa he ase bo modern se de wo ba wi adwene Abrewa ye de wo fa we nsu kwa kogu fasima ba ko fatufu kakra na ye nsore de bidi betufu ne se ye kan ye bu okra se bi kan me kan se bi wo na me kan me de benu a bi na esa be yi ano ye kan ya ye kan ye afutu a enema ne enchirema ebeye mo futu no eno ne ye de ka sa asem yi o ti se me ya na me ka se me ka asem ya na me mfa ba akopɛ nka mitime de dumo fam na makofa nsem ko ebi nam de abebom ansa na asempa no America no kora maka eno ma asem mitime tine witiri obi a wotie no etena ni tiri mu che se obeka asem yo de a kire no enti de ye keke nyina yi ediem ene enchire ma ye ba no eyi ediem se de be ya behu se ya Asante sei na ne yete we no aye ni nyina kire se ya Asante tete ho no se de ne sitie no ene ne ya da ne ani a ye de kire mu no se odua kuku na awu na wasna da ne ani edua fofo kuku no a Asante nko beebi a nti obi a menani na ho ene wiase ewe wo se nipa ye ni da ho pa ti se kan ne ma na egugu fom no ene bi ni ho se de ne ma si gu fom no ebi ni ho se ye ka no ma asem ni ade yi wo ho kra abodu na nkwara ewo mu hu ye sika kra na ye di no ko ka se kapra ho ana ti ase kapra ne sempo ana teku ho ana ti ase enso ne ye sika ye di ena akwehye bi mu a ewu hunu no se bi mu nti se de kanea na wiase e mmere kura no na ye hwe se de ebebu ya brabo yi ne na wiase aye dindindin ena wo ye den kanea na wiase e mmere kura na ye hwe se ebebu ya brabo yi nenne a wiase aye dindindin eti one room ekura iPhone 60 million ene 120 million on rent asun sister bra o ma wadwen enye adwuma enu gise obi de tuufo ansa na wohu ana yemfa emfansia midi ene abusua pani owusu aduomi aha nyansapo yeguso yesane ne badwemba ese oni panyini na akote se opanyini bi tu ne bafo a na watie bi na ade bi abo okotodwem yama mu nyina mu ene hwe adenti ni ebube ne brebe eze si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampupu bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra tanyini wantena fie ema asebiamfo blani pie frimantam bahin se pe enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumoni mu hu duanani wi klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ya no sane ya fa NYANSAPO abone ntakra na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada ma ntuma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma
akola wa no so na se otrimu osuma ense bratam se fanfam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame se bedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya